Sunsumu ahintasɛm ɛna w'ani gu so a wohwɛ no. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ahinta ɔyɛ daadaa setwam a nipa adwene nkɔ hɔ. Nipa dwene ho a yɛnte ase. Asɛm yi tumi si. Yɛfa na nisuo. Sɛ yɛbɛhwɛ mu na yɛ sunsum asɛm. Ɛgye obo wɔ ɛna ɛbɛ o. Yɛbɛka wie no. Bɛbu asɛm na wie no na nipa na defo. Sɛ yɛnkɔhwɛ mu na sunsum no, yɛdi nka bu asɛm na wie. Bɛho video bi. Na video ni twa fa m'ani so no. Madwene ho a metibua wei ɛngye. Madwene ho akɔ akyi na m sɛ nti wei etumi si. Yɛdaadaa sɛ tumi si. Ɛm yɛhu sɛ wei ɛyɛ real ampa. Sɛ adeɛ wei nti ɛwɔ hɔ. Yɛka wɔ yɛn no kɛkɛ. Anaasɛ esi ampa. Bidin ankasa de twi safo. Yɛnkɔ ne nkɔhwɛ video wei mla. Okay? Good. Also, why so? I was sick of gume. Why so? Okay, I mean, check what you can. You can say, pay ye, Juma. Okay, wow, shit. Say, pay you £4 but would a fee. When you see city camera, then a capture a debia real, then you fake tino. Okay. Say, a boho, no one you can with free.
TV so say no say e record we ya the monitor na yema no Yeah. no owie no ba no be hu no twa free monitor na ni say Okay. keke no dey chom say na aba ni fie bayi bema pa bayi bronsam Okay. bayi bronsam pa na wo ba wura fie na hwe no de ne to etwitwi wo wo ye na no kom wo hye fufuo no wo kom no fa no okura ne kete Dude, ewiase ehu nke da nke ntu epu. okay Also why so? So put them about make any na china mo subscribe channel yi mama misra mo subscribe my na omo so masen e mama this adwuma de yi bewe entwini entwi ope atare kama wo hwe ma ho fama ya kama boafo mo boa me ya kama hwe matare ehye mi entwini edwudwa hye me opam de kama man se ho anka nje se me de atare na ekono a na pe toma na odwudwa ma me just a picture wo send my entwini a obepam atare kama ama wa hye be bia be ko bia se ye wedding empo se okogya udofo bi na akogya no se mpo obi ayi ase mpo na akokura obi kura na entwibetwi dwatare kama mo ahye french nentwo 0244 274327 0244 274327 french nentwo betwi dwatare kama ena maboafo baako enso ye Johnson Construction obi a pe dan papa ye ka se dan papa nye dan bi ane dan dan ye sisi ho wi abo se ase afurufuru dan bi Johnson be si dan kama ma wo dan ye si wo afibɔ ne enye hwe paint ka dan ho se paint no dan ho te jam paint ni fade free dan ho enye hwe cement papa no de si wo dan ama wo sa ye continuation apostle continuation edamwa Fred Johnson no onye wonsi wo dan kama na number is 0265 419359 0265419359 Johnson be si dan kama wo aboche pra bia fa send no empo so woni pa ni bi wo ha wo de ka che no frɛ no no abepɛ plan wo si dan kama ma me do bibia se ke video ni ekohwe ba no we eye real Dude, also why shock? my shock We rare, we nya Ghanaian movie. A sana sunsun efe ne bayi eye. We bayi a wo saade, bayi tuntu ni bi. What you say? We a wo bayi saade wo ho anadwuma. Ade be chi ekọ no adwuma no bibia be se. We betuma ba se ni fie enipa. Betuma ba se obi one ne eye adwuma. Betuma ba se obi one ne eye business. A mo ye the same business na eye ne sa. O se adwuma no. Etike wo hwe o de se wa video mi ni wa na hwe baaye wo hwe se de si te ya owi o se wura dem ho so hu ye O se unim owi o se bu wura de okoye no dem okwa ye different uma de o de 2 year o de prae mo se wo prae bi de na ni owi no ka fa so prae e fa no man prae en na mema de pra e no de tu bae owi ya no se otena ho sa tra se twe ne to ase obi pa ne to ase ya ye fa no o se o bra wase o pa ne to ase owi ya okọ ka no ka na o de tu na mo no akose no owi ya no sa akosa na ni ye titim 11 ha obeduru ye no wo de prae ne to fo o de to fo ase kire ne sei o de na taba o de tu na aba ne ka na obu ni mu ase na o de tra ase na o tena ase oh na o pa ne to ase ne se o tangu so umtini mpenya biem beba wo se bia wadwuma sem ba bi o sie na ya adwuma enya fio ya adwuma da bi ho ye fio enipa ni fie bi na ase ka sisi ho ya adwuma ya security akwaya ye fa so wura security wo no na bi wa besi wo na o wura aka o tena pa ne to ase o call car no na o sa ba enta na nipa ne ba be pe wo kira kwan no wa sa wura akọ ne ne agu wo nti one car no enko emfa so wie ma ebetima ko gugu nipa ebetima sei wa bre na se wi a no wa sa akọ security room ho ne nipa ba busa ase me padu safo nti nipa na na ma ba nyina wa bro ma se owi o sa be gina ho prae no asa ahuruguri asa abonmu ase fa ne prae akọ o ba yi we edi unya be de no wo ba yi we edi unya no ma se ya wo unless oye be manso ba yi bonsa me se eye ba yi tuntum no
ɔsɛe adeɛ waasɛ so mo ɔsɛe adeɛ onwe me se adwuma no wa ne agusu atango adwuma no so Etike mi busa me kra say. It is sankofo ewo nipa mu no mo san ba wo nchen to na mo wa. Ono bana me se wei wa akwa esa no papa o na ba che me hwa de ndi mi busa mo say so nti sankofo e ho no mo asa ba wo nchen. Ke wiase hu. Wiase yesi huro bi oben wo. Abo be ka fitu o sa nipa adwuma wura no a wo nsa ono hwe no. Wo se bre wase. Ono hwe no o bre na se. Wo be ko ba bi na bibi ni sere ha wo mari anazi. Na ni nua e wa nso hwem. Wo ko ba bi na ni ego se na ni nua wa amane mu. Ti amane ni nyina se o so wo pe bambo. Na opo obi ohun ade a wo ahan na omo ahan petepete wo bra bom na o dwale dwale bi me se ba bi a wo ya adwuma no fa ahan petepete wo ye ma ahan wo da petepete wo ahan me se tumi bi antimi ma me se obi no obi ya adwuma on ne bohye sei on ne bohye sei de bohye nba ko ne bayifo anade no wa ba ne ni agu no ma so me se no ase nwan se ye nto dam on so ne to na ade Wo ne bohye o bohye to ade ye nyina ton ade kokoi ye ton me se ni dia nya friend wo se so mpanyin se wo se ya che baye bi sei da oh bi pen ma hu bebrebe se ya che o mu se bi pen ma hu bebrebe unu saa de we aba ya che camera we eye tete camera na eye saa digital camera etwetwe ena onu ko chi ibobo but unu abrofo na develop ye blacks ye bayiye ni ye nam ye bayiye ni ye oseye ye bayiye ni ye nipa ama nipa nkoso ba broni bayiye ukwa abochira omo wo rich school okay ye develop bayiye di ya de aduro omo rich school omo mo ya aduro ama ye no eye obi o ye rich onye bayifo ntimi ye aduro omo mo ye lu premi yetu eye bayifo omo develop on bayiye mi ade papa ye de enam se ye boni wo yetirim na menim nyame kro obo blacks nti ye boje nyina ye oseye ti o skani bia o bambo obi o adwuma bi adwuma ni tumpon bia o bambo se woni bambo a adwuma ni tumpon da me se wo ye nu nua na wo kotoka ama no o be se wo je no se o mi nua yi o bre nti mama kotoka ama no mo ano no oh wo de bo ana o be se wo ti mi discuss obi nsam ama diska o ba da wase ana do diska no ko no ba yi kam ani na ekoso ye ko shiska no we shiska na oduma ba sei wo ba 0 degrees ti ba yi ade a ye positive wa no hono mani no susu ma negative man gosh what you say nti bibia no ba yi edane nti watare ye hyew yi metie yi me fefa o se fa kire me die nti emimu no me ya se wo de opa mo de ne nko me ntwene pa me die no me to Togo store okay me to no wo de atwa picture na me fan send e oh yeah mo kama ata na ye chime fokin zao wadudwa wo me ntwa ma wo kama ya antwene ntwa ya wo se next one baby na wa o ya ade enti ya unum enti ade no sunsum ade bia ye wo seye wo bayi abrabo ade bia nya nkunimdie se wanya ha petepete wo dwaba ade so wo to ade a wo ba no pa na vertical bom pa petepete bia wo to ade no bayi bia asa no ko to ade alajo pon petepete bi wo mesi wade no bayi bia ntimi nso wade mu da wade be to aton kedesi omo a ebompa ye isufre nyame Jesus Christ anadwo suom no mo jazu Jesus erade beboa ye o erade beboa nti sa ba ye o betuma di omo so ko good empire bi eni nyina so no empire hu no okay empire ye adwuma pa bet u gise onya bibi gina so empire na me bo empire na wo no empire ni ye adwuma pa wo bra bo ma se nka me bo Jesus Christ me bo nya me di o se ka ye adwuma wow o se wo ye ja oba no soso ngonkro no ma me nsa nti se sa no me nsa no onya empire bo bet ngonkro no wai oba no wai et onya Jesus what I say it is onya achitachi bi ya ahan e ka won na agina tell me sofo bi o bompa ye bia no we powerful sofo bi onum ahan no bompa ye no sofo no we powerful say obese o che me say empire bon de be ko yeah but me hia ja bi e be tire wo ya eja bi e be dwane wo nipadua empire no sustain wo kra no e ma ni nyame e bompu ni mpu okay but wo ya ja wo nam for betimi ahyehye be etu ade na say ase ama be ye ni ba biem what I say etu bi say that's my be ye ni fi
Ebi wo. But what to na chi Okay. Abon ho ban ye nti ba ye ntimi ma ne nchen. Kopo titi ba ye ni fie. Ebi wo. Ebi ya le ba ye kura do so cha ni fie ba ye. But wo hu na na mo gina no, ne no ma akoso ye. What I say? Ba woni akwa hwe fie wasi a wonam ho kwa. Onso bibi bebo no ho ban. What Tumi ni ko besere no. Enti obi Ye fa no kwa tu ba bia da o. ya what I say? Onum obi ko odue ni bi wo. Na wo say, "Wo ma me ye baifo, ko bo odue ni na so." Sene maame ye baifo. Baifo bo na so. Wo say, "Ma me baifo na ka masisi fie 20 ni fie 30 no." Wow. Because ma bo me ho ban. Kasha. Me point ba na nya saa de no. Me ntimi nwo nti ya kira me se wo nima won bibi. But wo hwe me su na wo de be share me kom. What I say? Wa nti obi ti bi hwe oni padua na na hye won kom. But na problem na ha na no won yo. Na say KJC wo ka kosi say ya ye kwa so ye nyam so fo eti aso dem de bia yi. Ye mpai bo na chi hia ha pa ya. Ahan dia kampai bo no. Akampai bo no man pa bo na gina yi. What I say? Ahan dia ho na mu nyuma o. Okay. Bayi no o physical oba ho na mu. Woni net ben. Ti wa nya eja bi an kata oni padua no. Na ga ba nya bosom sem de. Ya bi bosom sem nya bosom sem. Ahan nya bosom o. Wo ti kasa ahan bosom a obi o ti ahan fe na odua ni. Odunsini. What I say? Ani e wo okonfo a odware bosom. Akoside bia oyi apaye. What I say? On fe no okonfo. But odunsini de ono na tete ahan. Ema wo ebo ho ban. Ema wo sa ho yade. Enti dunsini ni konfo entam ye different. Obi ye konfo onima ahan. Obi ye konfo onima ahan. Obi ye konfo ba wo say ni mo no ya. O ye konfo no onima komdisi so no say onima ahan. Nti o konfo bi wa o odunsini bi tene nchen. What I say? Na bosom na ba o odunsini na communicate che na ahan. Odunsini na kwa nti konfo no de ise bosom na firi ne so. Sa na ka de si ya kire no. Yes I won hu hwe. Won hu hwe e si ne so suman. But obi o to ti ahan de o ti ni o wani nti unya ne ba ade na lidi na tumurum. Eche na ha wonte no onfa nka no ne nom ne fa dwane. Nti bayi se wanya han anka mpa bo ho. No afa anya adwuma o koso house. Adwuma ne be ase aba 0 degree abena unya ho solution. Ba ka me ti ono. Se me chese yesi we me papa na tetena no na me ka me kire. So obu obi physical ba yi ma nyo na abo no. E ho matini. Oh, adankwa ma ye bi si o. Akwa ni fra boche de bae. Obaye ana ohia sofo na ka je unya ba bi e fele smesi o ye bae fo. Obayi enya open na de bae me meeting na bae. Ti me ka che. On fa uji mi fo. Matra boche so many years. Be ye ti ase a. Kokumas unya smesi ewu. Be ye na e so oboa. Ena ni Jimmy ofre na dafo na akwa na wa boche ka je say ni na me ba ya ka che mti me ba bo chiro. But what I say? Okay. Na de chie na owu o Ghana. On Jimmy. Ana man na o ka che ne ka say man na o ka che no no ono amabusu bia na o say won so fie ka che o me say ye frɛ gay bi asimasi mo nchechire no wo ye bayifo wo kuma asimasi o kuma nua be man mo nchechire no ma mo kan che obi ni pa akopɛ no ka che mo nchechire na mo mo no bayi me ne ya me twa pretekit o sa akwa no ko hu nya sa chechire akwa gay no mo bo no de tie share no no obeto gay no so ono so be duru Ghana no so wuye me ni fu ne ko ekwa na se ba gay no mo bo no hye no adankwa me na asem no esi ye o ma se adankwa me What is it? Enti bayi die bayi ese no mapi bayi ade tantantan se wa hu bayi achi wade anka no na afa ha pete na afa mpa ba anka kira ko bi me so mpa ba ye kwa bayi ni o betu a ni dika ko chi area ho mu hye bibi wo bambo enti uti se kama bi atem so wow na se bayi bi tu ana dudu mi no asema wo kan o mo Kristo ni bi ho ni me e di chi okay o kan ona kuma mu se me ni bi emeka okay o kan ona kuma mu se enti asema eye kiken o pa che se ya ye sum nyame e di nyame achi no enti na bayi ebetumi ana se ibisa bi ke be se utimi mo mo ti ase se ebia ne nyame sum na wo sum na chi no woni sa nyama ne bo abla na ju se e bo abla se ana se odi nyame achi no tumi ni tumi sa aye na ena nyame sum na wo sum ne se bi ma me ka se me kiro nyame sum but me question what you ase pa nyame sum
ani sumni ani twaka Ose nyame sumni esumni twaka han ni sum ani twaka That's it. sa usum nyame na wonye bone a Ye han tu ni. uya hani tumi bi antimi Awudi boni a. but usum nyame ba bi esum. o kasa tie obi ufa obi ade ubu obi kasa ho ko didi na tam wo twuma nso wo sika pa wo bi to no ho kire no ka wo so ni nyame entam wa enti uhia ahan support on bible Okay. what you say Okay. so usum nyame han mu na say uyo holy uhia hwe Wasama wo kan akai masemi. Papa bi frɛ me. Ɔse Jude, so yɛ dwuma yɛ ɔmo nim sɛ bia da bi egyina ne deɛ sika bu yɛ ho. okay Na obisa me sika bi. Sika na obisa me no. Misi bi tra sisi na mehwɛ papa no age. Na sika wi de sɛ nka chicken mo. Asema ɔka kyerɛ me ni, ɔse onua wo abokyire. Na nam sɛ de bi ɔhwehwe, nante, dress ne ti no. Onua no hu ni sɛ do bedi but ne nta ne first na no wo sika. I say ho akyerɛ. Once you ko bedi etene. But ofre onua fo no ɔka kyerɛ me sɛ nas onua no wɔ mmoa ankenne. Onua betuma ka sɛ wo betumi de watu kwan akɔ abokyire. That time make out as ni nua betumi aboa no computer ne hyɛ bɛ sesa once at minim sɛ ya adwemmɔne o sɛ wo onua ne dwene de yo mpo sɛ wotumi wɔ no wɔ kwan bebrebe so betumi aboa no ba obusa onua ne sika ɛna onua ne tumi ka kyerɛ ne sɛ wakɔte nyanka bakyɛ wotie me wakɔte nyanka bi wɔ nkyɛn a wɔhwɛ ne nti wɔma ne mmere na sika na obusa no de bɛma no ɔno so wuo ba onua no hu ni sɛ ana minim de onua no tenke fa no ho but me hunu de bia me sinka no a ofra me wonso so ho kyerɛ me ɔno so wuo ba onua ne ka kyerɛ so wate nyanka a wɔyɛ dɛ ɔhwɛ no ti me pɛ sɛ enyam so papa no enyam so mpa wonim ɛde wo ensi okay obi esum ebe dane ha okay obi sum ebe dane osiri okay de ohun ni nei bi a na kyerɛ bi wo hu ni sa okay sɛ wo on papa no ni nua no sɛ ohun ni nua no sa that means wo hu sɛ ni nua no nyame esira no what you say o sɛ nyame esira no bɛ sɛ ɔboa ni nua no ba bɛ kyɛn no ɛna me mboa no ma me nua na ayɛ ogirafo obɛgina because me nyinsa me de one city bi me nua no me nua no bɛtɔ no abra bo ɛbɛkɔ yie woni akɔ no third eye bia ohu sɛ men kan sɛ ohu sɛ na bi onua no future bia na ɔboa na onua no bɛgina bia pimti no saa de ɔmfa mo ane ɛbɛtuma sɛ onipa kɔ no ɔ third eye ana ɔ the sense spirit bit no ofili sɛ ne nua no odi onya chance kitua bi a obɛdi yie nti ne mema na brɛ what you say na de me ka kye nipa kɔ ne nua no sɛ ɛda wo ensi de ohun ne ne no kyerɛ bi a no ohun ne saa what you say bible so momfa wo nya nka dum na momma ne busam a ama nipa kɔ na nya asɛm bi ato wa ma ne nua no sɛ da akyi bi onyame pejame a ne nua me ne no problem because sama me brɛ no wanka me papa bi wo brekum papa no eso nya sika wa hwɛ ne ma ɛnɛ ubedu biekum sɛ sino okuta ayipanyi di panyi mienu ɔsi ye ma hwɛ me ma o me na me brɛ yo me na me brɛ o brekum station okuta ayipanyi di panyi wa hwɛ ne mienu nto o brekum bi anim o station obi o brekum yenu me na me brɛ yo mo wa mi o what you say na o sika no wan fi na busua o but ɛnɛ na busua na ba turn upside down ama na busua na ba di yi ɔno abahiam to obi ti abrochire obi ti Ghana ha ba won se no ho ato no ni nua na otia no ho kire no but me say ebeti masesa ba bia na nyame kwan o se na kwan ya achewacho ya achewacho ne nam nwonan bo se bam ne nyame abie kwan ma onbako ni nua wo ba ne je wo ba fere wo ba nua nchen kwa ba fere be bia that time so na wayɛ mmere na wo ho odin anu se first no na nua na abenya hapa han wo ma ko so nua na de nti ni nua no ɔmoa no bua nipa abra a ɔte ase mɛma nipa no nkonya problem mɛma nipa no nkowu mɛma nipa no nkonya ama na asa no ka me hu yanka ka me bua ka yesi na ya me ka sɛ nipa bi wɔ wiase ɔmo bua ɔmo tinya bua me but wo hwɛ me sɛ me mmerɛ na me wu a asa na watam de abrɛ oh bua me asa na ɔte bua me asa na makɔwu mu ama me raho yeah baki so bi e wɔ ni bɔne na ɔmo yɛ abaifuo na ɔmo tie wo a asɛm bɛ na bɛka kyerɛ ya me ka kyerɛ ba yie bi asɛ ba yie yɛ kwasia
Okay, kasa cha. Bɛyie airtime bɛyie ni mfasoɔ. Sɛ woanya bɛyie w'anim bɛgu ase. Okay. Mmerɛ du sɛ nipa bia di aha di na odware. Na ɔde aha bɔ ne ho ba na ɔde aha pete ne fie. Ebi ɔtɔ adeɛ na ɔdware ne mma. Bɛyie wɔtra po. Na sɛ saa bɛyifo no. Ɔpɛ sɛ ɔsesa efi ne bɛyie mu a. Ɔfrɛ me a mɛma na adeɛ ama n'akyi wade aka no. Bɛyie bia wɔ n'abo a ɔno akasa wonim ana ɔno anim n'akyi wade mɛkyɛ n'akyi wade. Ɔno antimi ammerɛ n'ase. Me n'akyi wade bɛka no. Bɛyie bi ne kraboa wɔ. Okay. Ebi di apɔnkyerɛni, ebi di kwakwa lobi, ebi di wɔwɔ, ebi di nyankyerɛ, ebi di kotrɛ. Wate ase mɛkyɛ n'akyi wade. Oh, de bɛka no. Ɛbɛka no. Nse mɛma bi ni mɛma bi ada ɔmo ne awo na ada. Nti me bɛma no da bia ne ɛfɔn ne ehi. Wo wala bibi ho nyina wo ahu. Kakom frɛ me. Mɛma wo du adwane me sɛ o bɛyie nti. Oh. Good, me see bibi wo wiase. Me see me number na 0244 58 4438. Me see me ye frɛ me bɛyie suro. Ɛna me din ne pinche me. Nka me. O kam ya waka asɛm. Okay. Ke woni inform yi de a wani abie ho sunsun nyoma de. Afutuo be na ade betu youth no. Se de be ya won kwati obi oyɛ bɛyifo na wondi ntia no na se wondi nya wona brabo. Good. Emu obi emu na bonfia. Emu obi nhwɛ ne tibia wo emfa nsede no. Okay. Nhwɛ obi tibia wo mu enkasa ntia no. Because sunsum edane no abere bia. Okay. Nti hwɛ okasa ye nebu nipa, nebu nsuo, nebu nwia, nebu nhoma. Ne honhom edane no bibia beso nipa ye. Ebi ba bolamfo, ebi ba nifrani, ebi ba yalefo, ebi ba nipa papa. Nanso wa nhwɛ okasa yi a, abrabo ba yi be ko tia. Abrabo ba sɛ enipa wonum kasa ma wonyi niche. Wonum kasa tim ma wo onkwa asutwa. Hwɛ wonum kasa yi, wonum kasa be ma wonyi na che. Abrabo no enye nipa na bobra but Nyankopɔn ene hwɛ nipa. Nyankopɔn na ma nipa edi. Ti sɛ wo hwɛ na sɛ wo besum nyame ya sum nyame yi. Wo besom bosom asom bosom yi. Wo be konkremo yi. Bet me ka akamfo ma wo ɛyɛ otwe na bo Nyankopɔn sɛ sum nyame yi. Na onyame achi bibia ni ho. Onyame achi bibia eni ho. Dr. KGC akasa awie. Wose sum nyame yi. Na nyame som no ye nsom no wache. Ye som no kware mu. Eni da ho. Me de kakra menim afa ho ane se onipa bia wo ho a. Wose osoro nyame no one ne ye ho bambo ne ye botantim ne ye ade nyina. Se wo de wo ho to no so a obetwetwa waje nyoma nyina. Tiemi ye wo mogya kunkunu bi eso free ne so ebe so gu ameso gu so eso gu fom wo hintasem ho but ya no yetesini obanyansem ameso gu so eso gu fom ni ma se kire nipa bia wo ho a we need some sacrifice in life we to happy wo dwuma mu ade bi wo ho a we say ade wo yi me ya enye yi o so do ho to sacrifice ma de say ade we meye na me beye ho ye adwuma asa wo de ho to so a bayifo no hu a obekọ na chi se nipa bia se wonu aho bamba a ye fa wo nya hwu nipa adwuma na akọpẹ na asai no akwantu na asai no ade na wo sanka wo kọ na wo kọ akọ ne be 4 times no obi akọ ne nsa ka denti na wo kọ akọ ye nsanka wonim onyame na okura no nsa ba wo pai bo mu nya dini na wonyame mu enye dru na osoro ho odene be som wonim ma ho bambo mu hia me hu video me hu adwene me se me hu adwene me hu bi kura da bi wiase yaka baye but me hu say like bibi wo ho a wo se nipa ye ti bibi di nye hu se bibi ye adwene o hwema ho fama ya do odwudwa me atare a hye bi a eye entwene free entwene na entwene empam atare kama be pam kama e de ahye we fi bia ni ho e bia be wura bia se eye mpokura na woko se eye wedding no se ahifo ba bia woko bia free entwene na ondwudwa watare kama entwene number ne ye 0244 274327 0244 274327
27 o French ni entwe be dwom atare kama and asa de osa so ma so bie mu ye Johnsa construction o pedansi papa wasa ye Kristo ni mapa apostle continuation obe tese obe si dan kama ma no de believe na no bo so afo eda form papa John boy say yes sweet the boy say o manya asase bi e half plot mi pe be 2 bedrooms bi yes so masa frɛ no me say o de frɛ na hwa de o be ka say me ka kire o me bobo bi ano odine bi a fufufu kama we si dan kama the number ye 0265419359 no be di wati akwa asase no so na kwacho asase we ye na wo se me si so be ka kire wo the number no say 0265419359 Fred Johnson no onye wo dan ho bibia ma be da obi bia se we ye sunsum ahintasem be mo brand be abochirefo sunsum asem na be bo ano ne dia be da obi bia se se mo hwe Ju TV ene Aboso Kan TV yada mase peace.